Patao. My brother, you see, God for Pata was a man. My uncle say, what? Are they? Say, what? A coy. A corner out you mean, what am I? Amonu su ma amonu team. Sanka uncle he binti o mai. Amonu su call ya onu say wan kwa nkoton. Chiu, mami musaw. Na wa say way so da busuamu. We will be this year. It is a woko no maya ka hunu say ebi abusua no so afi no. Ye ni di abusua sem ho kombo. Omo so nani aka na abusua nim. Eti wo maya ye mesi wayi. Yemfa amaninya bia betu wanim se okoye ni se na akoto no. Ade na wodwendwene sa. Edi pa na oni se wa no waye. Di enti amedwene ho ni se. Enipa no ofria no so okọ. Edi na nsa obeba. Se wo okọ no wankoduru krom ho a na busuafo kra be de ho se. Wakra se wo ba no wa ama. Ready. Won say ye bia me aka Joseph funu bi da na afo ha. Ana da pu ya to ya. Wonya kwada wo. Se wa no obetimi kula ka Joseph. Me koma busuafo. E bia wonya na kanche ma bia akwhye ne nche. Ani nyina ni o. Saa otie so wahwe hu se wo ne wukure neti. Na obo da de da ho ma de. Enye otomfo. Jai. Onwa ne breso a obeba. Jai said dem sini se watipa no anya kanche ma bia. Enti gwo mo mama ne e mo nso ama. Ani sori kodu. Wodi si emi ayede. Anam si kodu kro bo mama nyem ho na wi abo. Aya adwene nipa ho kakro. Afro patama ni bra abre me hwe adwene me dwene siso. Ni na menye sika. Pepenti wa ba bubu aba pepenti. So obeyi sika twitwiri de be me oba wo ne mete. Seje. Nefa bo aboso no aboso onyedu no. Obebo abubu aba. Nefa ye nkwan no. Aden. Ye nkwan pewa ne no. Na wo bi cha nkwan pewa. Ba sika huro nkwan ho a. Obaka sa oye adwuma wo strata house. Miwura. Ka huro no wa bi na wo. Wa mama di bia wo fufu am wa no pa yedi. Wo bi cha wonu mo de. Ni jani nyina wo. Wo jani na wo mi asa anya odemboa. Wo sa abem ami di wachi a. Jisa me na metimi atena ho. Wo na twintwan. Minim obo betimi atena ho jisa me. Ade ahia me. Odonti mintimi nko. Emi fufu na beka ho. Ayo. Wo ahopete dodo. Wo ahopete ne asesa. Why? Ze ma ye kan teku atia me mebwa. Wa mo. Wo no wa bai. Me yonko ni ha de na. Ye kanta wo sorry a wo kasa wo de mo minim wo obosoma na. Me wo bosom. Se bia ne amotia ne di nkomo ana. Ana na baba wo hu mete sa. Wa hu na hu. Wo hu mete papa minim de ntia wo hu mete sa. Just a me wo do ajinje mi. E do be na ajinje wo do ajinje. No me odo nyinje. Where you know video. Abo. So pay if what the aka anything me peda no. Mi bra. Wa na mente wase. Inipa no onfiri ye busuan mu. Ana onye ye adamfo besine nia. Nanso so bibisia asede wonte wo ase kura hwe ayi. Why? Na ye ko Bediide pa kura na sia basisia why? Hwane ni nyina why? Ni chim na fato na ye ko Bediide pa kura na sia ba why? Wa ba tu kuro no aje da bia ta no. E kwa ko hwe se wa de na. Hey! Sawa. Ada sawa dai. Na. Ada no waye busasa. Peba bi man ntra na ye hu de asie. Abo ate aka wana. Why wanim busasa? Peba bi man ntra. Eno. Okay, say me catch us you offer me. E wa wari bi. Na me say me kono, say na nka ekoto me anka manko. Me kra say me kwa akosra o. Ko druye na na jo na. E wa fa ye be catch me say. E wa fa say ade chi a.
go jan okro na to aso no kwa yi. Am pumti. Mura ena oti ni. And I'm in. I see you. Obeje di say. Ka na ya kofu en me hu papa na. Na me ofa ehye me say on ware me no. Me hu na na me yem hye me. Na me se me nkobio. Na omo jire me. Ade me ko be bi omo de me ko me hu. Munya se me du papa ne fie. Enti me anya hwe. Na me ofa ne ni ja me ho. Na omo ko. Na me hwe papa na. Enti me ni nye bibia. Na me won hwe. Na me won hwe na me family na me dimika. Ti me dru kro na ti fi na me hu aprantie bi. Na o ma me ska na me faka. Ti mansa nko me ti na me di aba. Na mawurai wonyi ni se o wofa ne wonananam wo mo akari wo mani ehun se waduru mpanyin fizo so obenam galigali die omo de wo ma obi a sebi obetimi aboa wa brabom ama bia so nso Onti me mo mi o. adenti wonya be ma Wanyini se o. wan na anyini sire me Wanyini se o. ene efa o enye wanyini sire me Obi a wo mfie saduoso num kwaduo oche. Ene de obebre ene na chese o koda samanchen no enji kan akoma to yem ne mum wan kasankasa so ba bi e wadu no esese wo so ye wadwene sei wonsa mema mu na nka ye ne ho ofe ena mepedi wo sika wiase de ho ofe ntua ka subampa ene hia bema bia ba wakwan mu na se obetimi aboa wa brabo mu a no waso mu saa sese wo nyini wan hwe ne na niema etigu a ene ye de beba bia misom ye beba bia mepek saa na ebeye don a obetene wasum de bia na bia ye wo ahia na omofumu aba ha se wo ba ba hwe na me na o maka na panyinsem Ese me ba awale chichere so sande atwom. O kane ne ye ene de atwom bia ba ene de wan hwe ya akwala no kura na ni da ha obeje pene u dwale na no afa o trase kura no behye afa ne bag account no let say hawu kokko enti ne de ye nchichire chinchina a chese be wale ama ene de tetesem kura ye na Debi aboa no de say ubehye na konsuo no enso ntimi nhye ne say ono enti wo de ka wakoma to yam why Amonu. Hey, me fra no nte. No obi a me no kwa afuom a. Ya ba afuom ase a me se blankwanse ho. Na me ntu menken. Ane banche mawo no. Na kire da bone ye nkwa afuom no. Wo gina ya dai. Mami, sasa sene de hase. Ofade ya mami ti enra. Me kwaje banche wasamwa ho. Ebegu wo se me bedua na. Eno anso me no ba afuom ye adwuma ni nyina ntina. Me kodua banche no. Mimi kum. Ade asase na ma. Na wo ko ye na mado. Efri onyina na se ba no ahu. Mado efri onyina na se ba no ahu. She. Asase a mimi kum dia ma me no. Hey. Wanka sabu mi sai. Ah, mami ofase ha na ya odi e kire ha de mimi fa. Wo jale unim de okeka. Wo jale unim de okeka. Wo ofa ne se aho na ya me dia na ha ya wo dia. Awura. Insi asase ni so biem. Wo te dia make a chero no. Enti sa na se wo si asase ni so a me wo ba hu me papa ne me bone. Me djwa wo se ga. Ni ade me ba kwa akotu. Me ka chero na tie. Akwaje banche abegu so mami. Wakwaje banchi beguso dia na banchi no guso be ye ja na me mahye no kafi mane su kwana fa kantan basane yanko na kwaje banchi ni menkenam de binya kwan ugo amado no wahu
memo ma yimi. Uza wo hye sa wi a. Ene Abafo ni bia no a. sunu kwatu. Edi. Ede ba asem. Me kura na emu we. Ede ba asem a. Wo ne me ba be pra sa se. Aya na bibi ya wana sa dem bi na ebo. Ya na bibi, ya na aboja. Enya nya me kam de sika be hye mo mo. Faja mi ankasa. Faja mi ankasa. Ana sem ni so be so. Me say faja dabi. Wati me ba Basam na nkasa woni mu. Da so ku sama sama akoso so. Enu nti me ma ne fasika ni twa na ansa na mabisa asem. Ede ba asem a. And assassin now the mammy. My quadri bunch was some more who was assassin. Me could do the mammy so me about who grant my assassin. So what was baby? So what's on Titi Harris? Mira, a year be as I see her, who young Codia Mamma Samenos. Me ma could not free now for back. Me call ya, no of us is so doshiame. Yes, I can't make a crabbing as I'm in them. Now, I'm an assassin. Me man. Woman, me must say, Ababa, we are. We a demon. Woman, me must say, we a demonic. Why, sir, wake up at the me, Minnie Benjamin. Enunti, and our yes, son. Enunti, and our yes, son. Why are you? A Japadia and our pet, Sir, a Japadia and our pet, yeah. Slinyanko, no more bendy. Why? I never you tell me. I never me find you. Yo, and I'm see. You mammy, and you have to chat. Chana me, Messalande when I Messalande when I Odauruma. Yeah, who come with your honor? A foot time man some money now. Sebi, as I say, our father, a chirodo. Then Sunipanoa would do no of an intermission one when ya. True as I send a chenimuna, but me the Afaso Quisha. Son say, Nipabia is a hoodie, mo jump or eat Rimunda. Media, the Macachons a show one day, some sumpa. Prinkuni botiri na mo wani na ho se wura mo wode ade bi jamwa bi tase hwan na nkebe ho so de bibi bo wo wura mo wa nke ye be da hu woni na tifi o de bibi bo wa ye be da hu wo fa na toda mitunifo wontie enye bibi akora na ye ya ye mani pani hu ko pe so wo mo hunu se ompa wasem tubetimi no wadi nkomo wo kokoam no ofana aka o mayimani mediamu obi do me enche ena se obeton asase no watobi o baby foforo de amani pa no nanso me no wotwetwe sa nkomo we no me ne be ebisusu ho ene ne ham ka chen asase no wa na aka so obedo so onfa na do pese odo ye onfa nye ni mpibi o baby foforo ma pate wosi da bi ame o say ha mami na nenya wono na wonye ni ntina me ka sa asemi na se wo ya nke be wa koda na se wonye ntina me tu fui
Mesa koba. Hey. Eh no. Amon. Ade na how? Wo ye de nipa wo konsuo. Na wo ma wo sister na so ma me panimu. Ade wachi mu akonsuo. Wo go antimi nko. Enu. Na kasi on share. Asa me konsuo na mo pie. Wo ye. Obako be yes. Wo ko mo pay max. Se wajai. Jadia wo ye no. Baba da mafifie. Na wo kra wo ya be sha kra ne bone dodo. Ada na yesa. Ansheme. Ese wa misro. Aha ni nsuo mo nya kwansiri miensa. Kwansiri miensa ya ekwan bai. Aya kwa be nti wontimi nko nsuo ankro we sei ma. Ha monu. Mananya de twatwo. Se wo be ko nsuo a, wo be frɛ me yonku. So mi enkoja wo nsuo. Wo say asa make a kyerɛ no. Ada na asa. Se wa fama no nko. Fama no nko. Ensha shabone sa anya nsoso kankan sa na wo de wo kɔ no enko mantem na yu na ba ko bako no aba abeto no Tinoda na ya wo desa si aduma be na obi amere Mary eden na manje so mo ko ba se ba sisi woni na ekwa ba eden ya nya de wo ye de wo jan men pesa eso ba afia ha de memeye na wa follow me so ze de na me se mo ko kitchen de na wo ko kitchen wo am strong kitchen wana wo ko ya aduane na me nye de je I feel for you. Mete wase. Ni ofa mo ni nyina no. Me ji se ni say na opa wa brabo. But yes, you know. Forget it. Oba. Emuna endi yawo. Esa na okra no kwa na ninje. The ofa you know ye no. Enye wadun se bia ompa wa asem. Me ye sure say o hye wo den wa brabo. I believe that she truly loves you. The only thing na ye odo. Infinity muka. Enka say bia wo fa yire ne mpe wasem. Me gidi se ope wasem. Esu na wusu no emma obibia. And I didn't wo ye no so ye wa dachi. Okase bibi na se wo ya. Dachi se wanka sa wote wona akotena ukunu fia na se akotena ufia. Ubetima ye ni nyina. Jai sunu. Esu na wusu no emma ni jai de wo ye no. Mani hu se de o ye wo no kra na ye wo de. Mesro Jesu no ba. Endi arewo sa. De bia no wemu na wanim. Wo efe. Pese da chubu hu se na wanim mu no beka se bia ge yipemu as na nya wa o. Eye obi na ye osa. Wo ye nice beautiful girl. Please. Aya na wo ye sana na etenti me. I can't do anything about it. They make her try say ignore her. Mani nya de obi ye bia enku enya o hwe. What? Mrs. Jimfua, ayasre. Maninyo dekora se wo fa ye na ye wo sa. Enye ni panya nya se de wonya no. Oba. I'm sorry, I want to say. Ntimi aye adwuma da mu ni nyina. Mami be aduane o mami. Ezenka me ni emu ba. Ko be misa. Mimi a menyina dure. So oba na se mami bomi asa akra. Enti se me mami ti asia. Ka bebi a menyina dure. Obetimi de nsa aka. Enyeshi. Udi o ma wa wanga sa utimi kwa afum, uni mafum okwan. Kotu banchi ana obodi e. Efum na abetimi anu aduane na wadi. Ohia no abafie. So why? Ndi ya wo musa oba. Woni say o hye wodi. Emipem no bo nsade na o ye o no kwa binya so mfaso. Odin say bia o piepie akọ ade boni mu. Esu o hye wodi ama wankasa wa brabo. Wati